Heavy. Heavy heavy. Alhaji na mpakyɛ wɔn ho yɛ. Na Nyankopɔn ase. Eh, papa te ne ɛte wo nka akyɛ. Na mewɔ hɔ. Yo. Anwummerɛ deɛ yɛ yɛsɛ wo berɛ kakraa bi na yɛahwɛ eh, Ghana football eh, nsɛm kakra. Na deɛ ɛdi kan no, n'ano ada na FA no de bɛto abɔnten sɛ ɔmo ɛmma clubs no obiara 10 billion na ɔmfa nstate season no. Alhaji, wotee saa nsɛm wei no, eh, sɛn na wofaa no? Ɛnyɛ clubs no nyinaa o, ɛyɛ Premier Division. Soso mete yɛ ɛɛ ɛyɛ me dɛ but ɛsɛ sɛ biribiara di da na yɛhu sɛ adeɛ no ɛfiri ha sei ɛfiri ha sei nhyehyɛ sei na wɔ hɔ ɛnyɛ nhyehyɛ na ebinom de bɛhyɛ wɔn bɔtɔm na wɔn ba abɛka ɛɛ sikasɛm without knowledge what is in the paper. Ɔpem soɔ. Ɛ ɛno me me ne wɔn nyɛ adwene because sɛ ɛ league no yɛabrɛ yɛ yɛ no sponsorship yɛbɛyɛ sɛ clubs bɛyɛ bɛyɛ kuo na wɔn ara ne league no efie no ama support ansa na wɔn kɔgye ɛɛ kind of these things a wɔn mma obi ahu. It's between general secretary and the president of the GFA. Wɔn kɔ ne I don't know wɔ tie ebinom adeɛ ɛsikofoɔ bi koraa tèmi ka sɛ wɔn nim so many things na wei no wo wo yɛbisa wo sɛ what is a partnership television tibitiri pɛ yi wɔn na de sika no baayɛ. Na sɛ yɛnim Alhaji, mo a moyɛ football no ankasa no, sika sɛ ba koraa mo nim baabi afiri ɛne dodoɔ a ɛwɔ mu. Me yɛ example, last year GFA frɛ Division One sɛ Access Bank ama each club 80,000 na wɔn fa start sponsorship ngye wɔn mu wɔn kyikyi wɔn ahorow kakra na sika no nhyehyɛ biara yɛn ho awa ate sɛ wɔn si wɔn bɛtua before the league. Yɛ start league no, yɛbɔ league no koraa kɔ kyerɛ ansa na wɔn de 30,000 30,000 baayɛ. From that time wɔn afa sɛmpua amba bio. Yɛwie league no about 1 to 2 months ansa na wɔn de 20,000 20,000 so ba. 30,000 yɛ wɔn se Access Bank ntua, wɔn sɛ wɔn nyɛ ntua yɛ, but wɔn bɛtua deɛ bɛ de dɛ wɔntumi ho adekora na wɔn mu yɛrane yɛrane ekuo sa. No honest, no honest. Biribiara wɔmfa ma sɛnkyerɛfoɔ ɛredi na wɔredi no wɔn indicate yɛ. Alhaji, na yɛhwɛ saa sika yi a abɛyɛ a ɛnɛ wɔde ma premiership clubs yi, wohyia mpanimfoɔ because yɛhu sɛ na chief of staff, Honourable Julius Debra, na ɔwɔ hɔ, majority leader na ɔno nso wɔ hɔ. Wohyia mpanimfoɔ sisiaa ne wɔn adi nkɔmmɔ, Alhaji, nsɛm bɛn na nka wobɛbisa wɔn anaa wobɛka kyerɛ wɔn? Mebɛbisa wɔn deɛ na mebisa wo yi, mebɛka kyerɛ wɔn deɛ na meka kyerɛ wɔn na chief of staff nim me, menim no. Mama yɛrega wɔyɛ me wɔfa ase, menim no, wɔnim me. Ɔpem soɔ. Wɔn mo ma biribiara yɛ transparent na obi ehu what is going on. Obi nyɛ obi akoa. Kurt wɔ ne dreams, ne dreams yɛ ne deɛ. Apart from dreams, ebinom nso wɔ clubs, but ɛnyɛ sɛ wɔbɛgyina na ɛnyɛ Hearts ne Kɔtɔkɔ na wɔn agyagya wɔn ho. Efe chairman bɛɛ na bɛtumi akɔgye sika without their knowledge? Wɔn ho paper no ɛma wo yɛ hu nka no korɛ. Alhaji, ɛsɛ Kurt baayɛ yi, football, Ghana football in general, sɛn na Alhaji Bisa wo? Wa wonim sɛ Kurt baayɛ, football no agyegya agyegya asɛe. Ɔpem saa soɔ. Mom. Yes, nipa na wɔn kyerɛ who should go to the Premier, who should go to relegation in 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 in, in the Premier Division. If wɔn yɛ adeɛ a, me me bɛkasa. Me Nyame pɛ sɛ mebɛkɔ relegation, mebɛkɔ. Obiara ntumi nsave me. Nyame sɛ mekɔ a, wontumi yɛ deɛ na wobɛyɛ. Ɛnyɛ wo na wobɔɔ me. Me tete mu no, wonni hɔ. Saa na ɛbɔ ɛbɔ league. Adeɛ na ɛsi yɛ between team no na wɔ ɛ ɛ ɛ Western Region, Royal biribi biribi no. Kotoku Royals. Kotoku Royals anaa? Ɛnyɛ Kotoku Royals. Kotoku Royals yɛ team. Wɔn ayɛ sɛ ewini wei. Ɛ ɛ ɛ wɔn chairman. Ɛnyɛ ɔno ɛ team no na wɔn wɔ Western Region. Ɛnyɛ Eastern Region, Western Region. Okay. The new the ɛ ɛ the new the new promoted last year. Din ama wo. Ah? Ah, mɛpɛ din ama wo sisi a. Anka Yakubu na bɛ qualify. But team no wɔn mu ba away match, team no hyɛ wɔn mu 1-0 first half. Second half, referee si wɔn ntumi nni. Wɔpɛ enforcement police. Yɛde ba wɔsi wɔn ntumi nni gye sɛ adeɛ bɛsa. Adeɛ akyi a, the home team ba park, away team amma. Ntɔkwa biara na wɔn na asi. But yɛde points maa wɔn mu, ɛna ɛ ɛ yɛkyi wɔn anim 3 points. Is that running the football? Ana wonim wa wonim wei? Nim paa, mehwɛ team no, ɛyɛ newly promoted teams ni bi a mebɔ a. Yes. Swedru All Blacks. Wosi wo bɛbɛ kyɛnkyɛn adeɛ no ɛwɔ fie ha gyapadeɛ ana? Na sɛ Swedru All Blacks asɛm na wokɛn. Ɛnyɛ Swedru All Blacks. Ɛnyɛ so wɔn mu wɔ Western Region. Swedru All Blacks yɛ Central Region. Weinom Royal RFA chairman, Western Region, ɔno na yɛ team no ɔmo dea. Ah, Baseke Holy Stars anaa? Ah? Baseke Holy Stars asɛm na wokɛn. Ah, Baseke Holy Stars. Ana wo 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 wante saa deɛ? Ah, yɛ yɛte paa, yɛte. Na Alhaji, ɛsɛ wosi Kurt baayɛ, football ɛwu kodwo tɔ. Kurt baayɛ, wayɛ hwee ba football. Yɛ under 17 wɔ he? Yɛ under 17 wɔn wɔ he? Alhaji, yɛnhwɛ ɛnɛ yi FA mpanimfoɔ. Bisa wo, wosimi bisa wo, under 17 wɔ he? Yɛhwɛ ɔmo baabi a, yɛnhu ɔmo, Alhaji. Under 20 wɔ he? Yɛhwɛ ɔmo a, yɛnhu ɔmo. Under 23 wɔ he? Yɛnhu ɔmo wɔ baabi a tournament bia ni hɔ a yɛkɔ bi. Ɔyɛ biara na wobɛhu sɛ mo na mo ne sɛnkyerɛfoɔ mo ne players ni kyerɛ mo ho team na wɔn firi ba wɔn team. Mo bɛhu sɛ ɛnyɛ adeɛ papa, ɛnyɛ clubs no na representative na wɔn represent yɛ. Wɔn nim sɛdeɛ na ebinom gye akatua, wɔn bɛtena a wɔnyɛ fufuo anaa bɔnko ne tilapia bi deɛ yɛɛyɛ. Ah. Wei ɛnsi dabi o, Nyankopɔn tumi. Alhaji, ɛsɛ Nyame yɛ adom a, nkyɛn na congress ba so. Ɛnɛ yɛsi asɛm de ama momo clubs na mo agye atum sɛ third term mmra. Wo support? Sɛ wo na me ne wo kasa yi, wonim sɛ Referees Association wɔn si wɔn mu nim kiraka biara na wɔn asan sɛ yɛmfa nkɔ FIFA sɛ Kurt yɛ third term anaa wante? Te paa. Na wei koraa, ɛnsɛ sɛ teams no disqualify wɔn mu. Kɔtɔkɔsi wɔn mu nim ase nim. Ala general secretary ni nso aba abɔnten abɛka sɛ clubs naa na agye atum sɛ third term ɛyɛ possible. Wɔboa, wɔyɛ kɔfini, wɔboa. General secretary, who is he? Prosper Ansinado, lawyer. Esquire. Mese general secretary wɔnyɛ obiara, wɔboa, wɔyɛ kɔkɔntɔmpɔ na wɔtwa. Wotwa kontompo. Ɛsɛ Alhaji, wo third term no mfoa so, wode ɛka wo nkɔ anka Kurt nkɔ. Me. Aye. Ɛnyɛ me kwa, wobɛhu what is going to happen. Wɔhuna huna clubs no. Ɛna ɔbaeɛ ɔno. Alhaji. Yes. Me sɛ mo ba kɔkɔ kɔtɔ, yɛbɛba, yɛbɛgye nsi na wɔn nso so no wagye nsi. Na club no na wɔn ne Dreams na wɔn bɔe na wɔn di nsi na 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 yɛ ho baabi na adekorɛ wɔ. Wo deɛ afei no bɛkɔ court. Mɛnyɛ me na me de wɔn kɔ court deɛ na meka sɛ wɔbɔ fix match wɔn bɔ fix match wɔka kyerɛ obi sɛ wɔaresan ɛ Dreams wɔboa wɔn na yɛ Dreams apart from Dreams we have clubs. Alhaji nsɛm ha wo paa o. Me me asɛm bi aha me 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 football is my hobby. Me pra me bɛ gyae football ndɛ. Ɛsɛ wo na wo bisa sɛ wo nte me nka. Wo nte me nka, wo te me nka akyɛ. Ana ɛnyɛ wo na wo ka. Ayi me te wo nka akyɛ paa Alhaji. Football no yɛ ntumi ntena hɔ ma obi mbɛsɛe no. Yɛnim obiara. Obiara nso so nim yɛ. Na sɛ Alhaji wo deɛ womfoa so sɛ third term biara ɔmfa adwuma no ntoɔ no ɔnkɔ no baabi ne mmerɛ no so a. Ɔmfa adwuma no ntoɔ wanyɛ adeɛ. Wɔbaeɛ yɛkɔ Cameroon yɛne last. Yɛba yɛba Ivory Coast go yɛ qualification. Qualify. World Cup na yɛkɔ yɛ yi ɛ ɛ ɛ ɛ. Alhaji. Hello Alhaji. Yes. Ah, okasa ne twɛsi nti yɛante deɛ na woka no. Alhaji, obi nso te nkyɛn a ɔbɛdwen aha yɛntie o. Mese, wosi sɛn? Mese, wosi ɔbaa ɛ World Cup yɛ anyɛ adeɛ kɔ Cameroon yɛ nyɛ adeɛ nti ɔmfa ade no ntoɔ na ɔnkɔ. Ɛnyɛ, mese yɛkɔ Cameroon yɛ anyɛ adeɛ, Ivory Coast yɛ anyɛ adeɛ, qualify to to Morocco yɛ anyɛ adeɛ, on the 17 yɛ anyɛ adeɛ, on the 20 yɛ anyɛ adeɛ, this year na efi sɛ on the 20 no wɔn bɛbɔ na wɔn aduru baabi na aborɔfo nim sɛ selection in Africa mafia wɔ ka ho na marketing aba Ghana yɛkɔyɛ Egypt na hyɛe Egypt deserve to beat Ghana on this match wɔn kura ɛnyɛ sɛ wɔn hɔ no wɔn yɛ 5 anka wɔn anqualify. Obi aba wɔhyɛ Ghana food wɔ wɔpɛ ne bɔtɔ ɔne general secretary. Alhaji obi nso te nkyɛn ɔbɛka sɛ Alhaji Guza edi yaw because asɛ ɛfefoɔ no a sideline no wɔn apia ato baabi na wɔn yɛ wɔn adeɛ wɔn nfa ho nhyɛm nti ɛma odi yaw. Dollars no ɛ ɛ ɛ 1.3 million Ghana cedis mi ba ɛ ma nka. Kan. Sure, kɔntɔnfo wɔn kyɛ sika na wɔn abɛgye feedback. Nti wode feedback ne ma wɔn, feedback no de ma wɔn. Mi de wɔn ahom agye ma agye mi adeɛ ma mi di ma wɔn mi ɛ trap mi di ma wɔn na mi gye mi adeɛ. Na laayɛ obi a wɔn ne mu aka asɛm sɛ obiara ma kickback na wo saa agye wɔ adeɛ dɛ sɛ wanyɛ adeɛ o, ɛno nti na wɔn tan wɔn. Ama anyɛ adeɛ, ɔno deɛ na wɔn wɔ gye na wɔde ma obi. Ɔpem soɔ. Me menyɛ ahɔnyɛ o, woyɛ adwuma a woyɛ ne yie, wonyɛ billions of billions me memfa ho. But yɛntumi ntena hɔ kɛse nsɛe Ghana football. Wɔasɛe Ghana football. Alhaji sɛ wahyia obi na ɔse adwuma a kɛta bɛyɛ yi eh, maake no ma no 10 over 9 eh, 10. Alhaji. Hello Alhaji. Mese Hearts ne Kɔtɔkɔ President Cup ɛnyɛ sɛ yɛagya gate ne free a nipa bɛba. Dabi, nipa ma. Na deɛ bɛ na yɛyɛ. Wafo mu mmiɛnka na koro yɛ ho gyeɛ. Alhaji, nti over 10 nka abɛwura ticket sɛn? Ɔyɛ zero. Oh! Kyerɛ me gye na wɔyɛyɛ. Kurt baeɛ, Alhaji ɔnyɛ biribiara. Hwɛ referees nketewa a wafa wɔn yi, catch them young yi. Referee sika koraa na wɔdi. Ɛfie no di referee ka. Ɛdɔɔso mu. FIFA maa yɛ sika. CAF maa yɛ sika. Sika no wɔ he? Ɔbaeɛ sɛ mmaa football, at least yɛakɔ akɔgye bronze na nsɛ yɛ aba. Ɛdeɛ ɛdeɛ okura woyɛ me ba nti anka mebɛdidi w'atam. Kuro na yɛakɔgye silver. Yɛabɔ dawuro. Bronze na yɛbɔ ho dawuro. Alhaji. Sɛ ne first ne yɛntumi nyi bi, ɛnɛ yɛakɔgye bronze a, sɛ ɛwɔ sɛ yɛbɔ no aba so kakra. O sɛ sɛ bronze yi, ɛnɛ ɔbaa yɛ waboa me agye bronze a, ɔsɛ yɛbɔ no aba so, wayɛ biribi kakra na yɛ yɛ agye mmaa no, wɔn agye silver da o. Nokorɛ. Alhaji. Nipa na wagye silver, wɔn bɔ do yɛgye silver koraa. ɛ ɛ ɛ ha yɛ yɛ atema bɔ do wuro wakɔdi ɛ adeɛ mmaa no ɔɔ bɔ bɔɔl, nti I give them sɛ wɔn ayɛ adeɛ pass, wɔn apass sɛ yɛwɔ excellent, very good, good and pass anamibua. Ɛnokorɛ. Wɔn apass, nti wɔn bɛtumi de akɔpɛ university. Na ada na saa pass yɛ awo market bi. Ɔbɔ bi. Sɛ ɔna yɛ panyin a odi anim. Na panyin wobɔ ne dɔɔso kyɛ wo papa a, yɛ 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 ɛ yɛhuru wo ana yɛ ɛ ɛ ɛ bɔ nsama wo. Sɛ Kurt ɛyɛ Alhaji deɛ wokan deɛ, Kurt baeɛ no, wohu biribi papa biara wɔ n'administration ne ho o? Ma ho fix match between King Faisal and ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ Dreams knockout sɛ ɔpɛ wɔfa me nkɔ court. Ɔno na ɛbɔɔ fix match no ana? Ah, ɔno na request for the fix match for ɔ George Amako no. George Amako, mi bɔ obi adi ni, yɛfa mi nkɔ court, mi bɛ bɔ odi ni. Alhaji, allegations na wɔn mɛki o. Mi nyɛ ɛ ɛ mi nyɛ allegation o, mi nyɛ allegation. Mi twɛ nkontompo ntia obi, mi twɛ nkontompo tia obi atɛmu da, Nyame Nyankopɔn bɛɛ bisa mi. Alhaji, anwummerɛ yɛbɛda ase na yɛgya mo adwo ahome. Nyame adom a, yɛbɛbɛ fie ne yɛatoa nkɔmmɔ ne so why. Yes, mo mbɔ mmɔden mo interview Dr. Nyawo Tamako, wobɛtie nsɛm. Mompɛ ne number. Yo, mate, yɛbɛyɛ ho adwuma. Adɛn, Kurt yɛyɛ ne nkoa ana? Yɛyɛ ne nkoa? Yɛho ga yɛho president bebree deɛ na wɔn president biara na yɛnyɛ wɔ Ghana football, Kurt na yɛ akɔda ana wonnim? Awo na woka, Alhaji. Nti yɛda ase pa, Alhaji.